Nenne ye besua se ohima eni ho a ohene no ebeda ne akosre akunya afri ne ho ye wo yana na wa ha obekyerekye nana se ohene anaso ohima eni ho a hwan na ye bekwa akosre akunya afri ne ho yo menana babu sani yie media na okofo poma chichiku megina mu se asante amane de me ma na nyira fi se asante etiase na se ohene akonwa to na akonwa no ohima ni ho a amamre mu pa jase na yede ensa ekwese na hwan ni jase no ye ohene a ono so yeyi no a wono na wo ahensie ho ye ho akonwa ni nyina bibia ntutu ye bia wa ahensie ho bia no jase na etoto Yehine wuram afa nwoma nanka se da amamre dan mu ene ye bebiem na yakenkan bi na fine nene yedi ye ni kutuawisi ehuni mienu santam yi yedi ekwa akohwe na afeyi yakenkan na no kwasem nie eya na efe akono enu nti nene yatena se ni titiru no eye Miss Golden Stew sanse ye kan Miss Golden Stew a eye asanteman opanyina ode ba ye nuaba akua papa bi a wono nkodi nkunim wo Ghana most beautiful na ena ode sa adwumadi ede ebae na ohyase ne sese enyini a ekonanim a wode boa ema Asante abakwasem amamre ntitiru obi a wosom sikadwade wama ne ho kwan se obetimi abepresa agokense ye ma ahofefo aso no ibi nene ye bewuram na ye di ho nkomo ye abasobode ye se no ye de bema no ba bia wo se ye ho yie no nso no ye beye enu nti ne atena se abrewa ana nte sa pepepe se wode wani kutuawisi ahwemienu santem yi adi akire wa Miss Golden Stew no se na abeka de akire wo mpanyimfo mo de agri bai de meka akire mpanyimfo mo de bai se wo mu ayade fi se Asante edurubire bi ananka ya ayira abeka sa Asante we nipa no wawu na enso so enchire mai empanyin se wo nipa bewu apro na nkatere ma ampro no na firi wati asefo enchire mai asania nunununmu a dadare no asani yi Asante amamre edi aba ene amanne ni nyina edi aba so ye ka Asante ya de gina ho miyinu ye wo amamre ene ye wo amanne amamre no ne ye man no ye mira ye wo mrada Asante mayim ansa ne ye wo ene ye ne ye soso eka ho eno na aka abo amra ya amamre ene amanne customs and traditions yeah na se de yesi koro no wo mu ayade ene mafo na ayade pa ama wo mu no de tu dwa no ebi mo so wo ho a wo mu so enyini wo mu ede baaye no onso so adwene ehunu se mesume kwa akoye bi enti mesua Asante amamre ene amanne na mesume di akwa akoye bi se wo mama amana akoye se amamre no se wunim kura na wo din amamma maadwa na eba no obi ani ku se won kohwe amamre nim ti amamre no no nso nkoye bi akonya kese ba se enafo Asante amamre no yenhwe ye hunu se Asante beka bibibiri bi yehwem se Asante tiase Asante etiase fi se ne ye ya wo mu yiye aman ya aka ni bia amamre enimbi debi yenni aye krum ya ya Asante amamre woni ye firi hini an wo ba ekora Asante amamre na wo be ntine che sa Asante fo no ye boya ba so se ya amamre emu odu emu ohwam emu anika emu ode na so okuta Asante amamre so a owo animuonyam na se empanyimfo no wono ma yade se wo ma boa de se adwumadi ne de aba me de edin no kura sa ada so na ye me akodo no Miss Golden Stew ese wo de ba ya Asante kasa mu a oba ho fefo so no
a otisikadwa so sa na ofiri sikadwa asase so eno ho agokansie enti bibia ye bia fa sikadwa ho ese kwambi so no yesa pagya asanteman o emayo no nso a wono ba agokansie no so hwe nwotwe ye ka akire ya obia no ate wo mu nyina ni abere se ye yi amamre am ye hun se oye santini ba na asante tiase sa asante ewu kura yi nyane no ni se de ye nyane no ama asante adimu asante amamre edrumia mia bibiri a ye hun se asante amamre efe menya ne ntese Abrewanana kura odi nkunim no wunim ne kakra kora ni minim ne kakra wow minim ne kakra na pe ya so ema saada no ye ko school mu ha ene ne ye nchirechiri ya oh na chese wapone kakra kura firi ho menini hia be mpirinu mpirensa bi ababa na no awo ahafo no ofiri bia ya kwanta hwe ne saa me se kore minimum na natro mo nana no na wa bom modin papa pani ofa so ye konfo anoche no eyefe you say wono so apagya ma obiri konfo anoche so edin asan apagya bi na se we no kra na omoye no ese ene na Abrewa metwase a enye nchiri mankwa mofra ne ene aye be maburu ne yesu bibi ayemfo no kra sa omu yamfa so bo ayo empenentu ka ase yensma ye ken kwada na eti de ye aye kwa be enye kwada na eti be catch us so hini bi kra fa ne paint ho twro obu nyine etie bi yenimu de etene ene de echia sanity wo kan say ahemfo bi tro ne ade ma memfa kwanya wesu na ye ntia aye mfantefo hene a wo kumase Abrewa wo se wo mfa dwumadi ni agoro onfe wabo nyansapo aba so papa edi udina ka ho ama wo se wo hwewa na wame chance da bia no wonde wo de nsa abo afidie no so adoma na eda ho no ti ade tuma na agene fon no so kunkuru na wo biem na wo hwe a enye asemketo a Abrewa me hu yabo won maba so eni adea nenso no sabe se nam kura abonwono ebata ho afa yenwuram na yenhwe eniema bi a won mo bom modin ekwa animu no yebehu senke bi ankom be yen sachiraye ewum na ebetimi aboa ene niema bi a ankoyi a yebetimi ewremu yenhya semfamfiri ahase yi yehwe atemuafo a ya na won mo etena dwumadi ahodo bi se no won mo etire no Abrewa ewosenka yenya obi a onimde adosuko aredade amamre num ene ho amane no na obeye dwumadie bi se otemuafo a anase obi a se de na wo moye no empanyin se de wenum ato ene yediri gina twono no ano na wenum to na ade ko gina twono no ano a bede ato bede ene se sebe oni fire ni chire ni fire ni kwanya wo mu nyina ayira ebra wo mu hya ase na efra ase no na metiti bi ho na me hwe no eduru baabi a mesinipa mu yi wo mu kra moa obu ogwa wodo ni kuro mu amamre kra no wa hunu ni yiye ka yiye ama na anto aso ho nanso na msa de wono wo koyi nu nimu ninti no no wayi ne so wakasa kwinti na msa wakasa ye nti no wayi no woda na kan ebi ase ni kuro mu Abrewa bi ana akokora bi ana panyi bi te ho obeka se ade ya nkoyi okay na se de wo kan se metiase a se yenya ma kunni na ebesi akan ya keben ya nka temuafo na ebefa wo mu no yempe obi a amamre ni nyina wa Asante mem ha na anya hwe no onu de wo yi okuku dam onim se nka wo Abrewa yi a wo de wonim bibia ya obi otese wo na nka wono na beye otemuafo na afi enkura wodo na eba no ebia ekuro sedunum na wono fa wo mu no anya hwe yenya mpanyimfo mfiri mu ba ku mienu miensa bi emeka saa de wonim bibia ne ho ti se wono te wo na we ba no obeye a onim ne obeye no
nti obua no hu bua anya saa na nka wose ye no senka wo mu pepa ade ya ka wo mu fa yenwura basem ene yakra kyesem no nto nkyɛn okay wenye buku asem saa amammere na ye hwe wo krachi ni na obeye kyere we wunim ewuraba a wuti we wunim sɛ de wo kan etene sentene wunim so na wunim eye dan ni watumi akoka sɛ ade we di wuhumi wuye ni yi ana wa anye ni yi na saa de so ayeye no nye aniso nko a na ye de hwe okay enye aniso nko a asɛm ankasa wo mu ka no koraa no ebi wo mu a ente saa na sɛ wo yi obi a wunim saa amambere ne amambere na ubehunu sɛ daabi amambere wo yi ana wo yi obeka ye die ente saa sɛ ya na wo mu kyire wo mu wode mo kora nsa na ye de aba abo obi akoye no research koye no wo mu no a ye kyire wode mo no enye wo mu a yenim saa amambere ne amamnie no na de emfa ho no no watene no ansa na wode abadwom mpanimfo se wo kodwuma kosa ye ma wo sa wo fie ni ahwe so okosa asapa ha sana ye hu su asa wo de odi kodwuma ebe fata eye nua otemuafo ba ko nkasa mu no owie waya ade nanso sɛ de wusi ene wo mo obehwe adefo yi si di nsa wo so no mani anye ho ti da wo beba binya kwanya biemu a wo ba nsa wo so a wo de behwe adefo no bedie no na wa mana aye kama sɛ ne be ya ye nyina aye behu sɛ wo mo hwe wo no nso no wo de wo maka ho abrewa ye ne behwe adefo di nsa wo so David sɛ me ye ma ade a ade na me be ye no me be ya kyerɛ ama wo man no ana mpanimfo wo mu no ehu mmɔdemmɔ a me wo amammere ene amane ho behwe ade ni aye a wo betena ho ahwe bi ade so de wo behwe de me ye no enti de me ye no eba sɛ me ne nyina eche a enye yi me ne nyina eche de me ye na enye yi ɛna sɛ de wo sika no kora sansa wo so no ensa wo so de asante kasem ye wo na hoduo mienu ensa wo so eye obi a wo ne nanya entokwa wo ne nanya abufu asem enti woto ne nsa a wo so wo de be wo so wo ka wo beka na sɛ abufu aba aye ntokwa ne sa asem no ebi kura esiti ase na aye se na wate wo se me one family se we do nya family animu wo de ba no be hu so nso abeto be ma ti na sensa wo so no ye obi a wo ne nya pa ntokwa ti senka na wo so wo ka ne se ene wo ne behwe adefo bedi nkita ho on se aya no mu gina ayi platform no so a aprana no so no mu di agro na ya na atemuafo mpese wo mo behwe adefo na ayehwe wo mo no wo be ma wo mo atin ka se ha se yenso ye wa ha ye ne mu na eye ti bo asem bi kura ho no mo se wo kan ka ma behwe adefo no nso enka bi na ema ne nye de eno no wo kan yo ti ye nkita hodie enyensa wo so na sa asante kasa yi mu no ye wo kasa bi se ensa wo so ni gina ho ma wo bi awuni no woni no ntamo ye kama wo doda mo ntamo ne mo ntamo atete na preko pe makohia mo hia na mo chie mu a wakofu yemhu watia ye yapoma eze wunti kura mamre nya bintie ye okay nese mo wo so mo nsa no mudi nsa wo so ena nsa wo so ye ntokwa na ensa wo so no de wo dofo bi ehunu na che de nsa to nsamu na mu wofo wo se wo shake ne nsa shake your hands moni agye ni obi ka setena o so ye mi hunu da krokro e be hia ye we die mfumu so ye we die nyame na nim amma ni moni agye da wo sei tam na wo so mo nsa ye frɛ no ensa wo so na enyu omo a sanse kame akoyese sei ne sa kasa na abeye de asante manyi ma ye wo mu yi ahemfu binom
empanyimfo binom outim say opanyini we die wo so hu sunso ye dan sawoso ene nsawoso ene nkitahudie ntam no wonom de nsawoso na begina wa mankitahudie ti radio so na abefa ni di nkomo se de afa na bre kra so e wo se ebusua ne mienu nyina akohia na edi nsawoso afa na Ronaldo sen contract na sa omo yes sports no enti afa na Ronaldo ene Manchester mpanyimfo kwatra se akodi nsawoso na o ma sign contract fufuro contract akosan de kodi nsawoso nsawoso kokon tokwa enye ntokwa kon jo yate ho ase abrewa afa yenwuram ne enko o kan se abasem ni bi won ma abakwasem no won mo kan kra na yesisi ntrase akonfo na yi konfo no je wukuga na otumfo koto no Dabi wasi koto na wukuga ye wo maame wonu wukuga ana bodu yakuta no na de wo je na wo no suro so tie mu kwa abontene na afi wo papa baaye akoda ne hunu ne papa no wakasae na ne papa de ano na ne ba ne se anoche Abrewanana no sa na tie me de entesa awade no kwasem ye meyam hyen ekeka bu me yifiri okra de koto TV fufuro so na me hwa de fufuro ekeka bu bo mu kire se ade bi wo ho no mo a na me ma me ta aka asem bi wo ye aduane bi na bia nka apese ye de pa afi no akoye wo behwe na nkyene kura akwese na na se eto na ade kokko ofre mu a amna akoye kokko wo so de amna ye debo amna ye debo obi na ebe a no ka aduane de ye de na ye debo no ni ade hunu se bibi aha adwene wo mu ho eje wo penu obedi a mo abeka ahwe hunu won so hunu ne sa asem so na na obi ka na afi o pese wo de ye da wo so asem de amna ye debo yes aye da boroso e ho ne de echia kakra ti se ye wa Asante membu ya bakwesem nyina kire se na se etutu we okoto konfo anoche ewo denchira enuanum denchira fu kura beka na no mo kan se denchira na o se etu beto no abakwesem nyina kire se denchira na o se etutu ekoto konfo anoche na afi ko ba se konfo anoche se etutu koto no ewuku gbade a eno de ese wo mu kakra honso nyanya no kore kuyi hono de ankuyi honso yate ase gwan se na nchirima ni bi befa mwanti ese mo hwe ni ye nko hanso no obi nso ba se o otumfo se tutu na abrewa mpo atwa bie ne fra no na hwe ne chacha wa hye dia begina ho ene ade a se de osi be kan nsem no kro otumfo a wo ba stage Abrewanana nso hu ni sei eno so me hure ye me wan kire sei wotimfo de wo nante kwasa se nka wo be ye bibi ade wotimfo be kan ho de a na nka wa pedom bi ye di wa baba wo de pedu bi kura nani oni sa edom bi ya sa de na mo ye sei di ni pedu ni nu ahen ana me ensa di wani ensa di wani we di ya ni we di ha afren ya keke na aye fe so hu ndi ehunu say ye nokore so wotimfo wo se tutu obaji asanteman esi ho ye frɛ no wopemso na wabe na wopemso a ono nko an na ha se obi aye pam no a o pentem bi de onye wopemso abotira a wabo entuma a wofira empabo hyewo ene edi akra ne kutar bodu a bibi na bibi egunu komu ye kira mamere Dabi Asante amamere no yewura o se tutu enne nyina ya ho fa no wo ye ema wo bia hu se de na nasi fa no ho enti Asante hini emfa no ho ha sa emfa ma eno de mame mo atemuafo na baso otemuani ba ko me wura fi se ekuma wo kan ohima no nana adwarendo wo kan wo se Dabi mesra untum efra no kora de woto no bubu sansa we yo se tutu enti wo so we yo pemso no de nse pembo ansa no wo che ne de enti a ema ne bisa mpabo ehyew to me efra wo boka ko hai ntoma pape na fefre sister na se hon so anya de yenko prempe se hu prempe so bai prempe a chi na ko se shese na ne ntoma epa na ntoma efra no kora ye hu ani so wansa ye bontwene na wo bai na prempe the first
Ono na Asante man sa abre no. Den na ba kwasam kyerɛ sɛ no usakora. No nyini tete no ne mfa akwala ni ade. Se wunya ni mfie aduasa ne aduana no mo kwa yemfa wuni ene Asante ne de o de. Ne na afa yes obi aba ne aka no ho ase obi aba ne aka no ho ase. Ne ekofa akwala. Prempe the first. Na ba kwasam no. Ekofa no mfie dunsia. Ene ye de no ba se we di Asante fo ye de na ba mu po ye de na si so. Ensema mo kafa mpanimfo no we di mu ni asem bia ye kan afa no mo ka de bani a mo po mo ya na prempe pa the first Sante hene prempa we di kan na se wo be ye ne nseso ama nkwadaa hu se ne no te ama mpanimfo a ye nim kura ka se se ne na prempe no te na wo ba wa ho fa wo de ba ye no anya akodo ahohyehyɛ no anya fa ye fata na prempe na wo ba soso kura no entwini di wachi aye egoro dada wo ho kakra kura wo di wanim ye kura ho dada ne keke ye mi ye hunu se na prempe na obe en na ho fa no kura no so no se di wesi ye no ho na no wo ba no uhu na wo nkyere so ye be ai onso be prempe obe ye prempe nti sre ne ye be sre se wo ma ya ade wo ma kai na enema pa was me sua niema bebre firi ho na de me kan se wo ya me ho nte fi se wo yi a we yi kire nkyirema kire mpanyin wo bi kura ye nana bi kire no amana kai se nana prempe se ne no wote fi se ene ewo yi bi ya hu no ye hunu bra wo ye bibia na emum se wo kai ye de a no akai ame ho ate ame ehu sampa se ne nana prempe ti na akwai na ye bi yisu we ya akwara bi so kan se no fra tumani bi no adi bi go so bi se da bi be ma de wonye na akwai no sa ababa ba konso be ya ade a ono nso mebo na ba so mi se be bi dua na mente ase enso obende waboai sehwi ni ofri sehwi bae no ohene odi kanye na mente din ni da enso obebu odi no ekirekire mu nko a okon ye ne ade nyina eno nso waya ade afa yenhwe abrewade obeye ya Asanto ano na oya ade de onso be ye ya Asanto ano o kire ikura ya Asanto afiri so ankasa enye dwoso oso ofiri dwoso bo kuru ni din o bo dwoso nkura ni bia na wo kirechirem ekwane ye fa so a ya Asanto a ne dini beda adwa afi so kura na borofo no ya ne ye kan ye se wo mu kire no o ma ye hunu sa borofo na anche no na emu wo hwe emma ya ka kire no se de ne wo mu si ko eto se wo mu kopie ma no so a na wo mu se ma no ye sampa ma no gu ti wo hwe se de na kiri edom ana ase ne memu nipa no esi koro no se de bi me mfa me hunhunta na me nkọ baabi a me yi me ho adi ne ye hunu se me ya Asante we me di ye chime a wo mu ayaka no ho betoye nti ya Asante ano ana de ne ho kọ ye se minie na mo nchime se eno na sem no sa na tie ohun oba ya na ne yi ne ho e de ma abrofo san se na ni nuanom madum egu na chi edi abeni enam ono no sunti tie ne ma me amfa me nkọ ne ye chime a wo mbejo sa na tie okay se de prempe ede no si wo se sabo be first kadwande ene eminie ya mi mu mini okay no so mo de awo ya ba ache om de awo ya ba ache nti ya Asante a ono ana de ne ho kọ ye nkrofo no wo mu ke ehu no wo hwese wono ani nti na atama ehye saa ne de o so wono ade ne ho kọ ne de be ye no ye de ye no na wo mu ayaka no nye fa ho de nti ampa o de ne ho kọ ye abrofo no kire no se wo ba no a wonye no woni ye no wo mu gyayi bibia ne ye de ne kọ abrewa ye di bewie na ye be sori so no wo de wutimi nya abre pa ehwe ni nya ekokosi e de na obeka de afa de wonmo de eye abotire no ebo no na osefata
de wo mu de abotire ne ball no ebra me kura na me hwe no wo baaye no me se pa yesi mu vote yo mu ema wo mu no se na bere wo mu aka me kura me vote ya na me hu se enye nwanwa wo so wo de Abrewanana kam bebi se Abrewa na ye ka se edin sai se wo redin ode ko ya Abrewanana na cheso anante Merewana ase watena ne Merewana ase no bi a wote aka memu a wokopre Akan na de osimi obroni ese hon wadi carry obroni de se wa ankasa wa kire kwai dada na we de wo so de Abrewanana na ya Asante memu ha soso ya de eda ho pa se mpanyini hia se ya ahemfie se ya fitiam se ya hene ya Asante fo pa ye kan asem na yira na yehu de ye si kubisa Abrewa ikubisa Abrewa emma sa edin Abrewa no emu odu ewe ya Asante memu ha ababaawa no onante Merewana ase ache aba be pie onase die se na che se nyankasa no meni na hia pe enam na na pe akubiya so na bra wo begina ho a wo twa no ho a wo pagya ne bodua ne ne wo si a wo kasa wo ye no hire se Asante memu die nyina afiri wo no komfo anoche na ogi Asante mesi ho wanka anko akiri enso asema waka no so edi mu ye no kore se komfo anoche ahye masa Asante mesi pi sita na wonu mpo na yi esikadwa kosi de maaye na ye kan ya me na ne hia ahena konwa soso wono ene so no soro de maaye enti komfo anoche no a wo beye ye ne de na ho fa wo faaye na nkasa ya wo kasaye ene ye ya wo ye nyina kire se oya Abrewanana ampa ni wo wie ya wo da se wie ye no a opagya ne bodu opagya ne na ba ko no na ye no kore se komfo anoche nyina so a no wo ye no nti won de abodi na de ma no ne de ese no ne fata no pia me bona baso se wo ye bibibie mu a wo ma na nimere pa no wo nante Merewana ase ni won tie ne yi fi se Merewa ensem wo ye num tete sem ye wo tete kire nse na ano bra nana wodi atuo isa wo hene behia hene nim no wo ka chensa wo kura de wutiri ye wo maame poma Asante abakosem hia fie mu abakosem ne yempani nsem nyina woni wo book no mu na ofiri bai wo ya abrante enti wo bedi ache na ya akone na ase ya be no won kyerɛkyerɛw na beebi a wo nana ka odwo kɔ ya wantimi enuru anase wo firi ho no bi enkoye no afi ye besoma ama wakɔ ho na watimi akɔ enti Merewa de ensam ki etiri mo enti ne frɛ ye Abrewa no bibia ye brabra kɔbɔne no Abrewa ene brabra nyina mo mfa nkɔ ha nye ni sei na aye kama Abrewa enka me di usi na sesia na ba ku bi bom ewo mitrim ma nka me ho ntome esan se sa abakwasam na ababa ne beka me ho dwiri me Asante ene denkyira ntokwa komfo anoche edane oba akoton atadwe ewo denkyira na obi ato obi ri o denkyira na oto opiti ema Asante di se ewo no kra de nka me wire ye fi wa ya de sesia na abebom komfo anoche wa nkotona atadwe wo nkode minya akwanka mbisa na ya atadwe tuntuma na akokɔ ni bia wo no kra so mpo wo si dina na dan so de ya mpo nsa komfo anoche to so ebra wo dane ne ho wo ba no wa nkotona atadwe woni wo beto wade ewu fi yi ase ehodi ntim jakari beto no wo betra ase ne obenya ababa wa ma ne wire fire kon no emema ye ni di ma akiri ne wire fire kon no kra na wote ho to wade eho ene dom yi beto he no so a
na edom so ye kire wo hini wi a na ekon na gu so wonu di animu ekun bia leader ne nya to asa ti ye kire onu wi ye no na kire se ekon na gu wo mu ayaka nyina ye fa yedumu abebi Asante mema ema Asante di yes enya atadwe de obi anti mi atadwe ne kura de eye me nwanwa ya mponsa akoto ne atadwe mi nim ya mponsa de mi nim setetefo no ne yeso oba bi hu ofe no de ya mponsa enti kane nwom tofo no wo mu de ne toto odwuma ya mponsa be jaware so what ai matis anyu no pa ofe pa enti no wo mu de ne bonno no concert party kura no mo ta de to pa ai na esenya atadwoton bia me kai se de nchafo nso kra asasem webroni beka se o ma confirm se na oware bi wo hokra o mo se ye di sikadwa ene de ye di sika na ye de aye ware no na atadwoton de idam sa wade dinti no wo mo kire se na nka eye de nchafo e wade no na sa wade no ena asantefo fa ya ene sikadwa no ai me kai pa esenya atadwoton bia wo di ahye ye ni nti ye ni ayehwe ni we na emma judges bemu no on se otemuafo na obua no se ono sebio waredare wo abakwasema fa konfa no chi ayi hu a ewa no si yos da bi arefo ne mu amwa ha konfa no chi de wa atadwe bi enu wo kokoton ye na wo de ato de da sese no atemuafo ne ho no wo mu ja ntrasa obi anim ti no wo mu yenso mo sa abo na ba se wa ya ade o wa che konfa no chi na bakwasem ade nso wonya ade Tibasa na achi asem no de okore a okosua obu a wonya de yeyehwe to de ato ne tirim se wo koto na tadwe wo so de kwakire nchirima ibi su di tie kwa akiri ti se bibi basa na wo se wo mo hwe na ihwe ni yi na yetine no na wo mo bra wo mo hwe ase no asahwini a no wo mu no wono kra me menye sahwini enso dwuma obeto ye eni asa obesaaye no enye sahwifo ayi kura sahwifo wo mu amamre pe wo ye frɛ ne so bi a wo mu ye na amadwo te se korobofo so yi kutukuro sa emu nsem ayanka na ne ade no wono akoro ye sahwini wo enhu no beto dwum bi buli ba buli ye bayere se before friends eni mo fere body so baana nti eni amani bi wo ha se wo mu a ye beye ne se biem wo mu ye biem a misre wo mu se wo mu hwehwem empepanyini bi a wonim amamre no wonim amamre sesehwifo amamre kwawfo aye we ebunofo amamre ahafofo asante enfante enkuro na wo mu bani nyina yenya bia so baako a wonim amamre ana obi okoro ye sante ni so wonim amamre no na wakire wo mu no wodam wo mu aye beyiye no wonyi wo mu wodam ansa na wo mu ba abontene ya na ewo mu wo bi a baako a wo dem kire wo mu nanso nya de wenu amamra enti so wo mu nya mpanimfo ni bi tena ho ana de wenu amamra ne tena ho na wo yi ne no ba ani mu ha na kire se wodi mu se mode ne ka ho piao abra ye da se pa arefo na chese eno ho asem eno no ye nuanom bo adwumaden pa obakua oba papa bi Ghana most beautiful award winner onye ni paketwa wono di se dwumedie ba ya enuanom adomfo asomu na wo mu ye enuanom TV3 fo nso ye bia wo de no eye brofo ni nya no kaba bewie amambre ya ye ma mo thumbs up adwuma na wo bo no nye adwuma ketwa eboa ma Ghana amambre ne abakwasem titiru akuade asanteman igusu aye pagya na enye asem ketwa pa cha aduru na meka asem bi na mi wira fi ma mintim kakra ayi agokansi hunse wo koya agokansi hunse se wa ni nkunimu a ubedi ntwo na nso ni mienu nyina no wasi obodi akokoduro se ubewuram wudi ntwa a wope wudi nkunimu a wope
na no ababaawa no wobroni no mi hunu na ade bi ha me enyankopɔ ayo wadom enipa du nsia a yeyi mu wo mu nyina firi wo watoso mienu ede na yese wo mu woni biri bebiri be enyankopɔ anya adom amena nanom amfati a anka wo we wo de won kwan kutwa we so na me wo toso mienu na wani abiri bebusa me eye sa na me bebusa me se me tena heye me so matoso sei da bia me tena seka empanyini tie enkwade tie ama ya hunu se yakase maame no watoso sei ni yakukuru we de ma no ana ebi nsi da enso so o ya ade no a ye hunu se me no madwene ne se me pese ni aminimo no ewiase nipa ye betie me no wo mutie na ye hunu se de asante esitie se de na asante te dada tete a ye kuramu a de besine ne ye nananom afam ne ye nananom aye de adi nkunimdie baaye de adi ntwedie baaye na obie tie bi na wo hunu se ne ewiase esitie jadi nyina na de hyenhye nyina na yeska enya ade nyina na ye agiska yesi kwadwo tete na obi bodwum ne frɛ no kwadwo bi wo se obema baby amame ni nyine obema beji diniko amame jinyinche ameye bi mako osa beri me debi mu be kai mi o debi mu be kai mi o ema be ye bi na wa me ye ni nyina bema beji dini no amepe nyinkyere o ye bi no akọ na debi no obi so aka na obi ti ha obi ka ne maami bi fra petrapa oso wode wokofo poma maami eja bi no ka ne se nanum wafu o nanum won nsemo ne kwa dom de ba kwa be ka nanum api ihunu de ye mfa nka nsero enso duru ba bi a enye sikatuyo na no bire kwaduru wo hene be hia ahene siye no ye ntie sika amame na enso edini a meje no wo ho no e ma chese nka me papa kura wawu ko dadadada obi ankae no metimi akoyi naba ama sese me papa nananom me papa ngofaase ni ade no nyina timi be hia me hunu se ko odwo asefo ni na ye me no betimi akoyi wo mu nyina aba eno kura no ya ahoho amame na no mekume we se wa so ko bi efre no antia me bonsu petrapa ha idina de frɛ no pa ne buruni bosome okay buruni bosome woto ne ntoma na bosome so a no ojin sika ti woni buruni bosome so a oh ade ya chin ya asane na nsa wo bai poma na mi hu se we nyeni paketo enso me nso goru mi ni ya Asante amane ye yimu ena amana basa nti se wo ye bibi a enkase sika a wo de pe nti buroni no me ka akere no won hye ne ho den se bibi aba we bi wo ho a wo bibi se ne yebu hye no a e de bibi ba won hye ne ho so won firi ne ensuesua se de bibi si a sa bi mu ma yeda se ene ofutu a wo de aman ni nyina ekọ eba bewie se obi wo akoye bibi a na okọ akokense bi a ofiri se ono de chenchenchena achen ono nko a no nim yente wo se udi nkunim eno de wanhwe ne ekoto fa ho a so akuse ya na beto wuti anye ya wo de wo nkwa e de bitwa so ya metena se ye bese wo bi adwuma ya metena se ye benwunu obi de mom ye betena ha se amamre no de eho amamre no de da no ena ye nyina ye boa se de mu nyina mo ye no ye siesie no na ayefe na aboa me nyina ye mamu nyina mo ene adwumaden amobo se ne be ya mbo pagya asantema ede so ni titiriu sister Akua oba papa Akua bi akofa sa Miss Golden Stew de baye yankopon hiraw na wonto nkwanem na nananom nso nkuso a na wonum enhira wonum aha ena ye de sa adwumadie yi ye de esi na ya story so ye mamu nyina mo ene hwa a wogen ahene wa medin ene abusuapani owusu aduoni
adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tonte ye no sane ya fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se pampa ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya